Sompa adishitiefo ne yahwefo dumienu premono enyato ensam ne de ne dodo eche otwe ho nwi yabo ne nyina no ene edi amasamufo waso ho de aka edi eni hwe saa na edi aso nyina nso tie ene awiabre yabo abo ano ne edi besomo ensam ne de edi mu akotena beti bi ne se IMF bosia a ye kwa akwaje no eba ne diso na de aka no wono mu a wonsa hye mu pa ansa na yensa aka busian wɔn ba bɛhyia na afei adwendwen kwampa ɛbɛfa ho ɛyɛ man bɛn ɛne man bɛn ya yɛde brɛw sesi ɛyi wɔsonoma no wɔn nam ho apa so vetting gu so kɔ so na akɔ atɔɛma ntamu a disqualification bi akɔ so hwanya n'ani brɛ abere yɛde ɛno nso ho nsɛm ɛbrɛw saa na yɛbɛwura Ghana Revenue Authority gra wɔn aboboa no yɛwura mi hyɛ daa mo hɔ na wɔn nso akasa ne nyinaa ɛfa ɛto ahodoɔ a wɔsɛ yɛgyegye ɛwɔ ɔman yi mu ɛne nhyehyɛeɛ a wɔmode ato ho sɛ de ɛsɛ yɛsi edi soɔ ɛno nso yɛde bɛbrɛw afei yɛkɔbɔko ne na afa sese de ayere ɛnya asɛmwa ntokwa na asa atwene tibio ne nyinaa yɛ abusua ntokwa na Bisa Development Association bedafoɔ wɔnom nso de nsɛm bi aba abɛtudwa lɔya akasa ɛne ne nuanom ɛna awiabre yɛaboaboa no de somo sɛ prɛmetobrɛ kasa yɛbɔ ɛwɔ Sompa television so ɛnyɛ twa na ho saa na Sompa radio station bia enam ho teacheru 90.7 eno ye bono East Mantamu ebutu nkransa eno achi 93.1 Kumasi Santimantamu ene na afa nyina afi uduru bono na henkro ekɔ na hafo ne baabia so nwane Sompa no 98.9 adawroma ejapi apam dada ene medin Yura Sante ebo Benedict wonne ye editor wo so bibia ho no kuku aberenika jandomo ene aboafo ewo news kase ebodem ho no omu nyina ka ho systematic press one papa toast software womo ene de nam social media handles no Sompa TV ene wo YouTube ho saa na sompaonline.com ene nso nsemi etwagu nyina okoho abenya Facebook Twitter ene baabia ehon so yegyina ho ajapia apam dada ene medin fra me AAA mejo so afi ensem no yenyebre na yentutu ne sre ne abasa emfamma mede wo firi ase de a ene onua me hya ase de wo afiri soro no ho a mede wo hya ase afiri no ne nyina eye 2.8 billion we ne dollars yo eno eye wonom a ewo sika na ewo ama no ne wo mu didi ho na nso saafo nyina wo man mu make say emra bi aba na saamra no 2011 ton ena emra no bae enam saye so ema Ghana Revenue Authority grafo no pania oda no Dr. Mishadai ene ne domo kase enye ne na samra ne ba sabio eba ya che se de be na wonom nso eja wotima yimu na wo mu si wondwetire e wa amanfoforo so kwazikọ okrum emfaso a wo mo tete no santa frewa no wo man nso benya ne chefa na eno na ehon semba beto odwa no ebirum kasa ho pa enti wo mo kasa ye ena apani a wono ene di nkuta ho ewo adwuma koyi mu ede ma wono Michael Adusu wone Sompa kase bo edi nkomo no wo kyerɛkyerɛ se dia sem no emuti airport sha obia ewo se otia network Ghana e kan mo kasa mu se ne let's say eti obia network Ghana no wo se wo amane no se asoma o beta sijamo enkonta e wo se ade me hihye a wo amane no se hihye a wo na ni na ka bo beta se enkonta ye fa income tax embrana e de bo income tax ho brana te ye ko me pon so atoso miensa na e kire se wo bu o tax ho enkonta e wo se o de o sikasem na enfahu bebi a efriba se ewose utia wo tax ewo Ghana nkwa dia ewose ubu nyira ho konta no ye fra no global or worldwide taxation ye come and pop so a trust or hardly do back on so eno so esisi bia se obi biara ewose utia income tax ewo Ghana no wo amama ne sikasem eno ewose ode adeka Ghana dia no ho ne ebu konta ye wo ehyeya ye free asie etu ho anamo
year 2011 amansan epo ebi a yɛfrɛ no OECD Global Forum ɔmo wɔ nhyehyɛeɛ a ɛma pɛpɛ yɛ ɛne ɛhan yɛ ɛba sikasɛm ntutuyɛm ɛna nsɛm a yɛ kyekyɛ ɛde ma yɛn ho amanɔne eti ɛde ba protocol sɛm a yɛbɛka no transparency and exchange of information for tax purposes eti Ghana ɛde ne nsa kɔhyɛ saa dwumadie no ase na yɛfiri aseɛ 2011 ɛtutu ho anammɔn apere nneɛma ɛde nneɛma agugu apoɔ so afei na abrewa yi poma pam eti sesei no obi biara a ɔwɔ sikasɛm hyehyɛ wɔ amanɔne no afoso biara na amanɔne aban ɛde nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ ne nyinaa ɛba Ghana Revenue Authority. Yewra Michael Adusu wɔno ɛna ɛba Ghana Revenue Authority a amanebɔ ɛne nkutahodie no ɛhyɛ ne nsa ɛna ate sɛ na wɔkyerɛkyerɛ die nti a wɔnom adi wɔn sikasie wɔ amanɔne na wɔnya so mfasoɔ ɛwɔ sɛ bra no ɛho toɔ wɔnom etua ɛne ɛda so agyina sikasɛm nom sɛ Ghana baabi ani yɛ nida paa ne sɛ IMF bosia enya ba a wopɛ kora abɛda wonkɔ adwuma nanso ɔman no emu bɛyɛ de ahotɔ bɛba sɛ ɛnyɛ saa nɛteɛ ekɔwie ne sika no ɛba asabio ayɛ sa atwere nkɔ edidi so saa ɛwɔ na kuma bi aba ɛwɔ na afoforo nso edi so na ɛno na sesei enkra ne kyɛ sɛ nyame de kyɛn ya adekyɛn adwo adaya bosumi de ɛtɔ so nwɔtwe empanimfo ɔkɔ akɔsi nkonwa na afei wɔn adwendwen kwampa wɔn bɛfa so na wɔn yi yesika na yɛgye yɛbesia yɛgye afiri IMF fo wɔn mu nsɛm no nhyehyɛ ɛda ho na ɛwɔ se yɛyɔ na adom aboa ma yɛnsa atumi aka wɔfa ɛsan so di akyire no ɛna wɔn kyɛ sɛ sɛ sika na yɛbu ho nkonta kwasi kɔkɔɔ krom America dollars 5.4 billion ɛna yɛhwɛ animu nanso saa bisen a yɛka nyinaa wotie wɔn mo ɛka bi ebem na wɔn nso ani edi yɛ sika asɛm yi akyi no wɔn mo kyerɛ mu ana ebehia paa sɛ sika no yɛnsa ka kwan yɛfa so di no no ya na yɛ bibie wɔ hɔ enti nhyehyɛ ɛda ho no ɛwɔ si yɛdi so pɛpɛpɛpɛpɛ na adom aboa ma atumi ayɛ akɔnɔ ma yɛkɔ akɔpɛ foforɔ kora yɛasan so atumi ɛde ama yɛn sesi a yɛano gu so yi no China ne France wɔn mo na ɛba bɛdi ahyia ne Ghana bɛbɔ kutu di kotodwa abɔ mu di tiri asetiri ho na afei wɔn mo ho kwampa wɔn bɛfa so na wabɔ esan sɛ saa besia ekoi wɔn mo anso ɛna egyina mu adan sika no ama yɛnsa atumi aka bi esan sɛ wɔn mo detire ɛna ɛhyɛ mu kɛseɛ enti anya hwee ɔha mu nkyɛ mu bɛyɛ sɛ adunu num deɛ ɛno Ghana yɛhwɛ anim sɛ 20 billion ɛno ebetumi aboa ma yɛde asesansa yɛ nneɛma mu na nneɛma nso atumi akɔyie na nyinaa mu no sɛ wɔhwɛ a December bosome anabro nya bosome da na etwa to mfempimienu ne aduonu mienu mu ɛna ɛhɔ no yɛ hyɛaseɛ ne yɛdi ho nkɔmɔ nso ekɔwie yɛ no yɛwura March bosome mu nom ɛde ba ɛne na adeɛ na kyɛ sɛ kama yɛ sɛ de ne yɛsi bɔ yɛndwetire ne yɛmbra no ɛde fa no na nya adeɛ esi so enti sɛ esi yɛ deɛ ebehia yie sɛ yɛbetumi atena se na nso nhyira nka nyame sɛ ɛkɔ no yɛde kɔkɔhyɛ covid ɛkyerɛ sɛ covid no ɛba bɛbɔ mu no ka ho bi paa na ma enema ete kokoda akyire nanso ne nyinaa akyi sesiei saa OCC fo no wo mo ni abere pa se wo mo ni ebesi nkonwa na afi ayere so a anka enuru be se fiada ne na adede na kyese enema nso atime esesa na saa IMF bosia ye ni abere se ye pei no anya hwe ewo se bra no nso no ye dwumadi a ye die yetime edomboa ema se de ye hwe no no ye detumi aye enti Von Tobel Alliance Bentene womo no na afi meman ne bogafo no womo ene kuta ye mu pa edom aboama yetimi atoto ye nema na yatoto ne yie na sabio ese wo nema na hwiegu na hu ne hyehye enti hu ne hyehye wie na ye akono nso a na wombetumi aso ayen ama enema nyina nso akọ kama wonua medu wuram ewo ceremony findo na no nso boko na medu wura sesie lawyer Alhaji Shaibu Musa Gutare panin kasa na nkasa ne se kama yɛ sɛ bɔkɔ egya no ane yenim sɛ de adum no sɛ yesumina so gyawo ɛwɔ hɔ a wise nkitenkite pie nanso ekɔ bugumɔ na hu sɛ egya kɛse pa na wase ne nyinaa yɛ abusua ntem ntokwa de friend sɛ etne conflict ne bi na gyina mu a wɔ bɔkɔ
ebia na hensem ne de ne ho aba befra enom ne ho ade ne no na Shaibu Musa Gutare chese asem no enya nkote na yo enwu kura ehye ho ayese se bi ntwibini no esoro ye wese den so ase pacha omo border towns we free for Bisada because colonial boundary no ebe ti bisafo no entem nti emufa ewo Ghana ena omufa ewo nti omo Ghana no omo nantwie across ko ewo Fulani no ewo Burkina ena ya chi nantie no omo se wa ye wo dia no bra na be identify and you be na Fulani no ko ye owia nantie 7 you cross so omo ko ewu grom no company for ekicho omo Ghana card e chese ye Ghana for ye ti ya no say Burkina Faso asrafo etchis asem everything from October 30 ya ntro omo ti aso ya ku omo emuni mate ntia say ya nkrofo a omo dihia across akon ebi mu cross start ye na me say omo ati say ye ya ku ya dihia na say Ghana this year they 7 across akon omo bi so na say ya chi omo since October 7 13 up to December 30 ye dihia Ghana government and me am the some of na just say Ghana for ina ye ku border council bibi sakosi ewo beji na e chi Ghana this year you bet ma ku kwa obi ani ho a obi so yan kai hu say under president before me eko investigate emba de mionya ebre omobusia nti missing 7 years yes raba ombo modia na ontimi eshuasho emma so moti aso omo awu ebusiafo ye pese ye hu nukra wono ena ye Bisa Development Association no wono president Alhaji Gutare Musa na ewie no wamnanso ho no wo chese we ya wo boso nyina no wale ebisi na ebi nso si wo pisiga na wo kan waka e de akire timamufo we afahya ase ena wo de tuudwa e wo Kumase bra na wono mabodwa kese no wo chese ebinom nso kura kwa kotresi wo mo na ntwi o Burkina fo no asrafo na chi wo mo sa na nkra ne kire nipa be senson be sisa abre se wo mo te ase se wo mo awu eno nso wo mo nyanhuni enti wo mo ni abre pa e kan de akire mpanimfo se wo mo na ka bia ebem wo mo Musa na Ghana ECOWAS yenso ye ka ho ya jeni say Boko Tokai after year from about 2 years now in council last year to Kanokwa na anti Dabiano and Shokano ni hodri ekeja eno ne say siano Woti ka mukra na uchuma na ya da atako na ya ku na ya prapra ade ya yesi Boko Tokanti santo ka ya ma ya attacking profo e wo pusiga emma 9 a mo ko dija abehwe omumma ye kunkumo mo ya ejan digaga e wo fu santo ka yinti ye shuti amanfo e wo bolga kwaso amanfo ewu ananse mo beti say ye shuti ebi mukra e shi bus right in front of just around the Boku police station. Boku bar. Security forces also egu Boku. Sisi akranto kano abedu wale. Sabas chum wo bibi na oko bolga na oko ya na se wo ba. Bas chum na ya atake ya kumnipa ya si Boku chokanti. Adenti na ba. Nti yesraba. Ye nimse aban waye. Nanso ne oya no. Entimi solve problem no so for yenso entimi kai no enti na aban no onbo ne homodo na me say national security for 5 le ko huna no mo wo daru say be ku no je na hu ya our forces at the helicopters ko ya adon almost Alhaji Shaibu Musa Gutare lawyer penny wono akure ya nso no eba Bisa Development Association na wonne ye wo mo president and ate say afasha wono mo shey ewo Kumase Bisa Sukuma afasha no wode sansemi etudwa say ye de etete wo mo pa setimamufo ana wono me efiri sirimanti fintitru ene boko ene na afa afa ye nto aso na ye to aso a
yewura abato ne ɛho ensensemu na pani global info analytics no wonne da no na papa ya kasa sese ye kwa akoto aba wo mo hwehwe mu a wo mo ayeni mampani dada John Dramani Mahama obetumi ehure di kan pa ma na yeye ewia na Alhaji Mahmud Bawumia nso ato aho na fe afafantoman yewura Alan Kwadwo Kiremanten wono nso adi ho na afafanto no nya se ohamu nchemu mu a eye enso ene wonyae afe mampani abadi akire Alhaji Mahmud Bawumia sesi America sei wono ne kuta franka edem osona manyoku no ohamu nchemu adu no nkono ene nketwa bi bu akire ne mom se kama mampani dada John Dramani Mahama dia ohamu nchemu adu no miensa ene akire po mienu ena pani ye chese se saa na bekọ no dia ene na nkama mampani dada Mahama enkunim no wadi atete kura ene ye wo mo hwehwemu a wono mayo nya abato na nkasa. Ignored the earlier polling indicators that could have been telling us what we might get who we want to vote for. If you go to the very first question, we ask voters, do you believe Ghana is headed in the right direction or wrong direction? In that question, 68% said Ghana was headed in the wrong direction or is headed in the wrong direction. 22% said right direction and 10% said they have no opinion. Then we came to another question which was trying to seek their view about their own standard of living in the past 12 months. And on that question, 54% of voters said that in the last 12, their living standards has gotten worse. When they go to the polls, it is the view or their view about where we are heading as a country and how they've been feeling in their pocket and stomachs that will decide. So for us, this wasn't surprising. So if you look at the polling numbers that we have current, and for those who said someone else, I expect some of these numbers will split between the leading three candidates eventually. But then if you look at those who are undecided, it is 5.3%. And normally, when these guys are deciding lately, they don't decide in a very dramatic way. They follow the crowd. So in terms of what could change, the secret lies in the question we asked them earlier or later on, that we asked them whether they are likely to change their mind even when we spoke to them in the election 2024. 67% of the respondents said that they are unlikely to change their mind. 16% said they are likely to change their mind, and 17% said they were neutral. So technically speaking, only 33% of voters said they could change their mind. And no yura Musa Dankwa Global Info Analytics penia wotuano ena ate se na wo kyerɛkyerɛ nsɛmu wo mo hwehwɛ mu a wo mo yoye ne kwan a wo mo fa so ne de efiri mu baaye wo de ho amane ebo yetiefo ne ahwɛfo nyinaa no afei ma memfa nwuram ewo enwumasua mu eno nso suapom mu na mede wo kɔ senior staff of universities wo mo ho ne yekɔ empanimfo ani abrese nyame apata wo mo de wo mo pen wo mo maka ene wo bibia ebeto ho enya de wo mbekɔ akɔkyerɛ empanimfo a wo mo nso eba be yadwuma wo man mu wo ma de me kyerɛ university suapon mu fo na de adan a so wo mo ntafre wa bi entente wo bi tier 2 no kama yɛ aban pɛ so obu na nigu so wo mpɛ so obetua na sɛ wo ntua pa de a ene na nya de a wo mbekɔ so a yɛ adwuma na saa sɛ mi wo mo di kan bɔ ntenene no anse yekodi buronya yedi buronya wie yenkɔ ne yenkobusa sɛ wo mo da so bɔ ntenene no ana ne wo mo di kan bɔ ye no aban atie enti woba ababesum aboa na yewra Isaac Donko chairman edema Senior Staff Association of Universities no o ya homa yeso akura biye Sompa television premetobra kase ebosu ni o ma hai mini amajodo na bibia aboko de ya me na domu e senior staff fo nyina ho ye obi a ho ye de ho ase na madam o mo se sa kokoyi ne ntenani amo ba aban mo last day ada ben mo boni ntenani akosi breben anasa da ben yo odi kan mamanda wasi na min chia etiefo a oten titru mi memesa owo public universities a o Ghana haina mo bibia aha yo yene threat no yama aban up to 15th of this month, that's Monday coming next. So yene request ya catcher no one yama hena the whole public universities senior staff for women no ya the end that idea my book form kakra until there yani pension and some no aban addressing na yani overtime and some no aban addressing na
Samadi, a be an evasion that to name 1 year by 14th. Obi and your book more Ghana or your public university worker. And she said, Aba universities in a mum. Yes. Okay. Now, sir, in Kutahudi, Mone Abansha says a moody and that's any. Actually, Oh, one Gassale can occur last year. A academic seminar in 7 years. National Labour Commission. Commission notes as some more directives. If the directives make you know, and Abano, Obey, now I respect the Labour Commission, but still, we're to my issue. From 2010 to 2016, similar thing happened. Young pension, young say, Yajuma, and yes, young say, you pay anything what to know 5% for that, what the local pension, our mama. Miss Cannot at what once you, Mamma, find your business, or you didn't know. About mine is this year, woman. And yes, a car, all them on free. Some amount 2,000 pay 2,000 no, nay, 5%. If you move 2,000, Sompa in permanent defense, no find that one is a challenge. 2010 to 2016, when for 6 years, only a ton of Chiano. And Brandon said the same Chia pension every month being Chia or your interest rate of what? 3% penalty on each year. The damn 3% penalty, they catch a bed on Chia. The guy is saying, it was almost 200 million Ghana cedis. A ben or channel or you saw simple interest, no to Chia penalty, and we had just 51 million cedis. And you can just imagine Sika members are over tier 2 Nubu, washing. Then Sika catch in there, and Brana Ogana Hano. On favor will be no favor will be different. And see, on use 3%, no phone chair, any Sikana. Or, you know, over one from 2010 to 2016, on use 3%, you know, penalty, no chia. Them 51 million or damn, on yes, car, ye deserve no. Into on use some brand, I shot to Ghana, no fine yetuma. Bien. Last year, 2023, the whole of the year, just 1 month, January, 11 months in a baying to one seeding pool. In the catch and there, by 15th of this month, them is now on Chia. Honestly, we default into 3% penalty. We are on trade them interest and so on Fengodo. The money into Mama, Yanni pensioners are work pension from 2020 to 2023. One lump sum on no winner, one sanka. And this was why home suffering. Be secure what to the vehicle, when you be in front of the Vendi, walk hospital, when you come to hospital. And then the health insurance is nothing to write home about. And the people are suffering because of our inabilities to pay our pensions. But now there's someone there, like 15 for the yes, someone won't change his mind. Now, as one Jembra Ghana. Sure. Now, what's the other view? Yura Donko, a cobasa, sa 15 for you drew. Now, a buy a booming feet and dukua, and I'm on being a DHD. What your review? Say, Cobasa, there toss to the dunum is a caddu near Drew Sadano. I buy one fee, and I'm on number 2. Oh, saying the catch on there when trap at that time now. Yarum Kwejuma, until the Wotiano, Yen Juma. In written, nothing will run. Tammy I catch on. And yen there, school for no. By next week or tomorrow going, freshers will start coming to school. Until when your implications are over the medium, there's someone, they should release our funds so that the schools will run and run well. Yura Donko, away, every ninja better was it. Na brefo from ya san ben na nkomo bi e wachire de to so dunum no duru na se bibia nyansi ya ye beben wo empo se wo mai tu ho na mo bi nso a eno so ba beje se de sikoi eyo that's it enkomo a ye boye no eye pani a wo ye titreni edema senior staff association edema universities no yewura Isaac Donko ena ate se ye ne no kobo nkomo a wa kire wono mo nsemu ne de ntia wo mani abere we ne ye wo mo ntento nkakra akra wo teto ko ise wo mo ekọ ahomegye mu a
wɔn de bɛbɔ wɔn ho bra kakra ɛno ɛna abande ne nsa akɔka na ewie sɛ de ɛsɛ otua no penalty akye no nanso wɔn pɛ sɛ obetua ɛho na wɔn ahyɛ ase ɛbɔ ntenani ɛne ɛnwoma suam hɔ a ɛna ɛda so wɔ na yɛwura Kofi Fosun Kansa yɛfrɛ no game changer panin wɔde atodwa kyɛ sɛ wɔno no deɛ wɔba no wɔbɛkyɛngye game na mpa na wɔba ma nwoma sua etimi ayɛ akɔnɔ ɛwɔ Akyem Central hɔ ne nyinaa yɛ sɛ wafa no forms a wakɔ vetting na nkɔmɔ no ne de no ne wura no ne sɛ ese o mampani akufado adawo education aba bisi secondary school se nkwaraa no wie secondary school wie ana kwa mbapa so na yɛ den ti wo hwɛ ade ba kwa me bɔ ho de kwa ne sɛ me scholarships man nkwaraa no sɛ de bɛ ya ɔmo adisua o me gyina he o me krasa ɛyɛ nwoma sua ntire me gyina eti nwoma sua ne hia pa enti yɛ bɛte Asante Akyem Central Educational Fund sa educational fund no philanthropists ene amanfo a mo do Asante Akyem Central yɛn krofo bebree wa bokyiri ebu won kran komase ne kuma kese ma yɛ de foto se ba ɔmo discover betu na aboa yɛn na yɛ mana ɔmo wie secondary school ɛnam sɛ ɔmo nyɛ scan pass ti do bia bɛ sɛ ɔde security services by force ya ɔmo saa na ɔmo timi ato Asante Akyem Central nyame akyɛ ade agudie o eti yɛ bɛhwɛ yɛ mine nsɛm ne yie na ya formalize pepes na yɛ proper community mining na nyɛ sɛ wonkyire amanfo yɛ mo mine sɛ yɛ bɛma mo megye sɛ yɛ mine sɛ ne tumpɔn na sɛ yɛ magunu no nyɛ adwuma yɛ a nkɔsoɔ bɛba ama nwoma sua no nso kakɔ afei yɛ kwan sɛ mo so sɛ nyame yɛ adɔ na me nsa ka metu ho ana mo sɛdeɛ metumi kɔ ne nam kɔ baabi akɔsɛsɛ nneɛma ba kwan nsuo na ɛno nso makɔsrɛ na akwan na ɛnyɛ ne nyinaa nso deɛ aka ne nyinaa yɛayɛ aporo so na biribiayɛ Number 3 ne ka bibi kyerɛ wa on sɛ Trinity no agya ɔba ɛne mo aka sɛ agya no ɛne me ne hɔ na sɛ de president so ɛde aseɛ ɔba yɛ saa na afei Kofi so de aseɛ hɔ ɛno yɛ yɛwura Kofi Fosun Kansa no ɔno akora ya ɛna yɛ chief executive officer ɛde ma Ghana Entrepreneurship and Innovation na okwa Asante Akyem nso a wasan gina wo so no mu sɛ wo monto aba no ma no na won komra hye badwafie no wo kyɛ sɛ nwoma sua na ni so ade hunu na ne botae pa afi yɛnto akase no so na yɛ kɔde a mede wura wo fen so aduampofo antwi ne nanamo ɛhɔ na mi wura na nanamo akopoku ɛso akɔfenam na na dikurofo bɛ sɛ aduoso ne akyire yɛ kuroma ka ho wo suai ɛkyerɛ wo mo wo bai ne botae ene de atimamufo nso nyenta nachi ema ofenso man emfa ne tampamfira na ne nyinaa mu no ena nana amoako poku edi tudwa no wa kyerɛ timamufo ɛwɔ hɔ sɛ wɔmfa nsuo nyina nanum no achi no ba wo bai wodense ye ene nokore turodo ena ɛyɛ adwuma na ne nyina nkamfua no kwa mwiredu de efrito ye dan na butu nyina no de wɔkɔ obu aten de eba ebu aten ne mom won na gina hɔ atentrodo no won na ekuta no kwa me ma hae apam madio so a na ofen so ne na afa mframa ɛbɔ kɔ de apam emu nyunu kama a nra said ya wedi kan awai hu no otufo bra ofen so akonyo no ɛbɛda hɔ no yen nana ba ko a ono no so otufo ahimfie hɔ nana amwako pokosire wedi kan abondin otufo nkaka bo ahene ɛno no ana odi ndwuma ɛwɔ ahimfie na ɛnumu ɛna ɛkɔba asa akonwa ne tɔye na ɛho nsɛm bebre ɛba yɛ ɛnu akyire no akɔba sɛ busuapani ɛdena akɔkyerɛ otufo ɛma ne kasa yi ɛnu a deɛ ɔgye ne tu mu ɛnu a mpanifo aya ye no so osai e de kire ne ahimfo omo che na se e wo mpotemo nyina aduoso enan na se komu nyina e ba dan na osai de kire omu nyina na enso no yareda ho ani akwantu bi esenka mu ma nananom mo ba ye eye aduonum esia e de kire ba ya nana amwakupoku na sabenu mekese wabaye ofenso ohina ni dende nana jamra akentia otoso emienu a usai afrem ede kire sa no ne chidomfo nyina ama enu akire nso so no omo na himfo aka ho nyina so ede insai
eso edipie no so ma ekoye emudie pepepe na bra wo dwumeje na se no ye ka ne se dwumeje no mu no ana ye hu se abambo nsem de na ekwa ni mu yi papa pa yo se wo hwe sojafo eka mintim nim ya ye hunu kra no mi hu akodo be miensa a na bi atretwen ewukuru mu a na eche abambo a bitimi abakuru mu ho polisi fo de na pemprema nko ayi da nka na emu ba akokra de o town ho na ifia na ebo ban omuti na ho tube mienu ni na sa ka sojafo ka mintim nim ebebi atentwia akofo se nura dwumedi no etumi ebe awie ya na mpo no omunya entu wo moto enfamfiri ho polisi fo de se be di kan kan omunya etitwe mu a no mugu so a omu edi gon ho papa na ebe adwumedi ni koso no ana woni se ntantwafo de etoda na edi anu ehia ehwie kakra na yati nyema hudo mienu bia na ebetumi akoso esanse enu nti na abambo nsem no emu aye bi papa na enam so ma ye hwie ya kopi asam kro no so na numu na mrantiwa bi anase na nanu bi omo ahyiemu adehie no a enu na sabe no na nan ababe edi ehine enukurum ho no kire se nka wo mo de nko mo anyenye ho bia ahinse ni ekobia esanse wo mo de dia akokire otumfo otumfo ade ni sa to so de nanso adwumadi ewo mu no na eyo mo nan kakra na nanu a omo ofin so ampe mu ya no mu ebra omo de ye ni biodum de kokire otumfo de nsa aguso nti no mo kire se otumfo emra mo de anu nti wo mo asem kakra esanse de wo mu a eyo mo ye baafo no se na ye dine siso akonye siesie no wo yo bi a ahyemu ho nan kasa no wo ma ewu ahyemu agusia ni mu nkasa yi a kire se nka kwa bi so no eni ti obedi ade sanse efi a wusu firi mu no utumi wo ma eni yire mu ewu ho emane ye dia na ehwehwe wo ma so nje nam so ma ajare bu aten Thomas eni ni chido ma wo nyina wo ahyemu agusia ni mu ayo ma dwe se enko mbe ye oye kire anaso mbe ye oye kire ma mu twotwo pascals ahodo so ede nanti ko mu na numu no na bra ye ensantrofo ko do nye bi se ajare ni wo chese mu tanse mu ya medical abon ede kire se enko ma dwe ni mu no omo mpreso ko ko sanse de e ko no entamu mpo asan ba bebe so a enka na nanum esese omo yi otumfo asutio se sei na bra o ma kwan ama ye de nanum be kire wie no a ode omo de ne ko ye no enka omo de ntem bia ba se na ba ko na mi no medical bosu no ya de asensan no ho eni ti se omo ja me di ade a enka nyi nanso so na nanum a wo fe su mu no ahwe ama sa de we etumi akoso a o kire bi se wo ba aduro bi ase a enka ahintie di enka bedu ho no na enka he deja nanso so enura no emu aye se di kire se ya omo ye ni omo nyana omo ni je ho enu akire no nso so no ono ankasa o ye ajare buatin obomodin ase duwe jina obekwa ase enu mpo na hye ne bufo de do akire se o san ba bontin na enka ma we ni mu nyina so esan pie se wo ko no ye hye no tension oyo odisi o nyo odisi o yam tene kwan na ontumi nwura ahimfie ho na ahimfie ni ya omu nyina de a ya ama ne kwan ene ne dom ama ye wo ntumi ama ho duade ne de ekoso ebra na ye de na wiafia kan gamna kentia otoso nyinu ama ni swai ekire na nadom ama ne ko wenti ahobambo sam de ni ya ko pepe ne mum no adehie mu bia omo so di omo asem betu mu ena omo kire se enko betumi anko tumfo enti omo asem kakranti no de duade ekoso ewo ofin so amahin sie nsam so de ni nyina no ekoso jojo a ekuni no na se nana gamna kentia otoso nyinu eso afunamu esai ade ache no manfo nso so a omo ho nyina so abagina tuma kuro mu eye kama bibia etumi ekoso ewo ofin so ene ne potem kwame mo wanu hwam mo ne adwuma pa koso ana fo ani di akire na enkomo foforo bia be sankan wa akire no nso wadama sede yaji wudie no se omfa hunta wudne nyina nso ebedan ye mesumi da se pa minia kwame redu nchen ye koe ewo ofin so na bra na amo akopoku wo mo de ne nsi ade so no wo suade kire na dikurofo ene kuroma na wo wie etu monten so no wo de ho ama ne bo nyina ede ema yen ene yenwura mu na fe ye mo aboa yen ho tuawa na ye homra ye kode a ene ne ye kwa santemantamu wo so na manyuku no wo no maboboa no eho na yewura benada ntwibo asiako wo ye penia wotua manyuku na no wo santemantamu chama wuntumi ene na emra ne aye de frɛ no wo pani yakasa se edidabi no ma no se disqualification bi akoso wo ma disqualify bi mo ebi kura se ye se ono ne dius no bosumi mienu pe ne watua enti ye mpene ma na nyonom ne ho ade enkomo ne de ne nam abonten na tibre kese nankasa
yewura bɛnɛ de ntwibo si akondi atudwo eche se ba bi te se mamponom ene na afa asokore mampon asa na mekan afei kwa abiri east ene ba bi te se soame ɛhɔ de kura no wo mo nka ho asɛm mpo na kampese obi aka se ya disqualify obi na wode nsemi to Sompa ense ntwerofo anim aye anu adai ebinimu ade aye letter ade ba se omumma soame MC mamijira eti that for no omufrɛ me na msi da bi anye start here ya cross crucial na say ya call neck no ade aye nyina ya kae no the framers and the makers ade ani e patchera na ne say yam pese I'm sitting MPB etin so ewo constituency na BC a ono wo so no say eno baka kopre okono no kopre na anye ye pa na the same constituency no ono so ana ye security head na fe no di ba be huru eti satisfied dia BC eye party fo a mo yato abama mo as executives no say sitting MP do wo pa mun nyira bi because say ebare sa pa wo hwe ya no ba bi twitwa party no ye kan kwa na se ye die no ba bi twitwa ye na ase eti yande a ye bepre so ana ya tsade seseye no ede baaye no eno so kire se MP no ka se onko biewa dia eye MC ya na se DC ni ntibi nka se onko eti abla yewura oseche mensa bozu wan fa form no a kire prefer se eye maswe se memenya na kasa mafika no ojo bia menno kasa na se meye yi na so fa ni dwat wo bia emetu manim memum yes that's due any idea emra crowd we have laws but we have common sense it is common sense say adie bia no a de basabasa na say yibaba wa ewa something region bia no we should try to avoid it enra no omo frɛ be ka che say no police station for no omo decide say Dr. Dako lawyer Dako ena ayi for no police station for so omo panua omo tomano say mass for no ena omo so omo panua omo tomano ayi secretary no ena omo so omo panua omo tomano obi bia omo so omo panua so ami bia omo tomano o de kokko abra saa bi na wo ebi aso na ba esiaye so no esiaye so ade no yayi no ni nyina ne say ayade say Kennedy oye mayor awo tema bia no wa kire say obetimi akoko gina as MP that's ayi wo bio eno de mra no kura ma ho kwan e wo se wo de wakonwa to ho ansa na abepre a wapre yewura Bened ntwibo si akono no chema wuntumi wa mananso ho ewie no wosan to aso che se we de ya futuo ye ode be ma esi ahene na atu ahene fo no se mokwa akoto abai de mo hwe no antanta wo ne dwumadie ho anempo firi 2016 eba se watwene tipanya aba no kura kwan a wo fa so enya kakra bi te se akura nsemu ade no wo de saafo no ba ebe ma break day 8 na ye den pa no was ya disqualify will be ya ma wo kwan ma wo nyina we na chinchin a ye pe no ene ade nyina no I was say ye jai saa niema no nyina niema ye de ya bato no ye de sha constituency for no answer na ye de sha coordinators ni polling station for no ye de sha omo nsa de nka ye ma omo hunu se enipa bia omo kwakoyi no no omo de na ba bia no ayade a omo yi no no matter take responsibility anyata hu yi no now the so aba be bot ma hu to be such ma hu to be anya de anya sa na tie bio ni nyina ne se eti omo tie de omo club for dey ka NDC for you omo candidate eti aye mre kura de abaye eti ade a obehwa ne se I was so show obi a ono ye popular omo pe na asem se NDC candidate no na makwako yi no na mo de aba enye we na ye madam fo enye we na o de me clear me ba school fees enye we na ya kwoto aba oma mi bibi kase omo tie die mukromu fo ne ka samutie a na mo yi nipa no de na ba eba sa ebetime me enya NPC ni bebrebe yewura Bened ntwibo si akon chama ntumi asantema ntema MPP teteneni na no gisemi so ne yegina na fe yada ye ho apɛ 5G energy drink bi anom na enu atwi ya hwese de yesi atika no ehon samtie na ya pɛ kokwaduro amemmene na ya kan kire obi a sɛ Sompa no wonam ba bia digital audio broadcasting nti utimi tie etimi hwema bibia akoso ye na ehon ye besan basisia
Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It's made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Sompa TV, Emma Akitiapa. Yama ya hwefo ne atiefo nyina kwa aba edeba Sompa television so se utie ewo 90.7 na enkransa Sompa bunu East Mantam na ewo saa na utie ewo 98.9 ya ene esunwane Sompa bunu Mantanum na henkuro enebutu 93.1 Kumase Sompa ene ya Sante Mantamu ene na afa nyina social media handles no de owo so bia yenso ye wo so bi ya bo Sompa ne shim na onsa ebekan yen afa yen to aso sei wosono wono na nenam eho apaso na medu wura so ame ba bia yewura osubuache woye aban krache wono anso atweneti sesi a yero se cheman sabonsu se nya de wo san kobiu wo dana nsokota no de ama ejirima no wasom se aban krache a wokwa kopere na fe woni pani anante ache adwuma a wo bo nyina fa kase na ada ne nsem dagya enti wono ena obia ehwe nanim se obetimi aba na nkomode wabo bi pa wone Sompa ene di sa nkomo yi oh meka se beti no ekoyie na sabio meka se ade obi aye de bia mrada ho etu ko bia no wa check on wa se mrada da ho no umiti mrada na azu umiti mrada eti me ba na ayam hihie bia eni ti meka se it was more of a friendly interaction between me and Benuana Etotoba number 2 ayana mim placing premium of sanchi nwa ya do number 2 ubetimi ada number bi na wa ma wonchire mu ya beto aba no bewie na wale what I believe in hard work edumaden and was a menem nkrofo ye Honorable Maxwell Ofosubuache ya bankrache wo so ame wagina sesei se asi ahenefo ma nko na wonko premier se badwa akonnwa no mfa so ame nko enkunimbo no ho na nye ono nko lawyer John da konso ka ho no ono nso de ne de eto so se wono de wo bai emramu wo yere pa masoame etimi afa ne tampa efra enu ntino ye probi odin kobom ebeboa ebebe conscience na emia na machire for the past 8 years I'm a conscience me ni twinwa brother abre biara no me de oso na me hino ti makama boa me party kamo bamba dem dide san kabom no na beboa am ya di nkunim in the 2024 general election. Number 1, as a chester me na me kunim delegates no dia some make show say omo say no omo pe ensisaye this is the opportunity to bring the change they've been asking for ensisaye no ma hwehwe for the past 20 years omo pe change e bre ni nie and it's omo control on massively said the beya ensisaye na ya hwehwe no consensus no e be I stand for that. Enti swame de ne de ayesa baton on your mask get set pay go ena aduru so lawyer John Dakon ede no no me do ko okan kwe central ni nyina ye osona manyoku no wo mo ho nsem na ehon so make say yewura Patrick Boama won de obi an contest no
sɛ wɔnkɔ no post na deɛ nti a wɔnkɔ saa no wɔkyerɛ sɛ deɛ timamufoɔ ni abere nka aba no sɛsi akora na yɛto a nka wɔn de ne si so prɛko ɛno nso wɔkyerɛ deɛ ntira. I'm happy City TV is to that constituency, and I'm happy they've come to realize what we've done there. And I know you need a major advocate and campaigners because you wouldn't want to go and select somebody to come and zero what we are going to achieve in the constituency. That is what everybody wants. Continuous development under a solid leader who respects one and every other person in the constituency. Wɔno a na yɛ mmarahyɛ badwani wɔ hɔ na ɛsɛ wɔ san so akɔ bio ɛna wote sɛ ɛho nsɛm ammo ɛnɛm akyiri no ɛneɛ yɛfiri yɛwura Patrick Boamadie so a yɛkɔ na mede wawura mu wɔ Ayawaso Central hɔ na yɛwura Henry Kwete wɔno nso yɛ mmarahyɛ badwani wɔno a na akɔ nkramanten no mu a pani wɔhwɛ so wɔno nso akasa na ne nkasa yɛ nyinaa wɔkyerɛ sɛ wɔno a wɔne contest bia ɛwɔm sɛ wɔn yɛ mmienu na agyina deɛ no nso wɔfa ne sɛ ne deɛ te sɛ ananta emu hapo. Elections, Obroni Bekase is transparent, and so we'll follow the process near the Akko. Bibia Kono Kamaka, Bibia fine, the Yamiasi, Sepodi. Honorable, you are only me pa, Libya Nushavite. So only me pa, Libya Nushavite. MPP among your corner. Febimani Kebintino, Yana, your person, your coalitions here will be a copy. Now you come. It may give this a brand here. One also person training from Kakra. He has not told me that. Unless you are telling the public. But I'm saying that if you are telling the public, then say so. Because I think can't reach them. Is there a contest? There's no contest. There's no contest. That's some contest. Eno yewura Kwete ena ate se na wo kyerɛ se o onde ohun se wo contest bia ete se de wo mode ne kwa akosi so ne mpire no so na ewie no na wura Moses Sabo wono nso ena akɔ afa hɔ a wo ye mabunu do mpiafo na se do mpiafo de ma amanyoku no enkramantam ena wo kyerɛ se yewura Kwete susu nunu no ho no wonsere na kama ye se wo dwa nanum dodo. Can brag. For me, I don't believe in bragging. What I want people to know, say, Ayawaso, 80% edge na me so. Winning election in 2012, 2016, 2020 will be here and to me because Moses Sabo has not played instrumental role in winning election in Ayawaso Central. You can check pictures, house to house, compare year. You see, the people are tired with him. If you are telling me there are no contest, I will not respond, but I want him to know, sir, if people are saying, sir, time and swear, just try to understand them and live in peace.